Afedia Sompa no trendy. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pa. It didn't qua pa. And you declare say Sompa is no more a new station. And yet new cry. Because we must see and what na bebe ya haja baby that we go baby cry. Yeah. Hey. I said. Abo nonsia Sompa 106.5. Adas mama nyina amwajo abro no so sen me nonsia ka se boya boabo no efifidua mu hano yete ebaba somo shanen so sensam nyina to yakru chedi akogo aba fronteta fidie no so awe www.sompaonline.com Facebook and YouTube no yetam Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra anansam wa yete ba no enuane mu no ebini Empenifu a wanom eti akonya kese so e wobono mantamu wanom e kase kire mu so mampani hye won bobi won hye no medi so Ghana National Fire Service also adiabasa nanu adaja eto enkran timber market no sana wodi frintia na nanom atran konya wanom so woden kirasa ase so e kase hyem se wanom ede ohye ani dedoyo atsudwumadi so den ene besi na wode aya koko ana afei kube enua makomako empem aduasa enum ane ye kire yi akwa akuafo a wawo ewo amanfi kropon mu ne mu nsem ye ba besom na atadwumakuo no so e kasa kire waye kese wanom fa ne mapa bi nwa kwan mu sade be ya emofra tron so hwa wanom wiamu no eso ebetie ebi ka wenum ho ya mana no de ka ho ne yebobo no nyina no waye bo ne bede anoma so asomfo be no ya tena se Sompa 93.1 ye fidikese wa santemantemu wanom alfa kase boy ebi ayiko 100.9 ewo kumase krono a adamfo pa radio Paris France abrochimemu wokwata kwa aye 101.1 takrade 103.3 techiman anu ye 106.1 afei sunyane 98.9 amaro mfisa nkranza so kase boy edam ebra wotie Sompa 90.7 anatoma aye 101.3 mankasimu so just a kingdom one mafakase boy pa anu ye 106.1 ana wodi ko dane so ne chinin radio nyina so yatamu a wobetumi atie bi ade afri honom na shanenso ai Celestial Company Limited what the yas toothpaste and the brush ataye chinti dane da nyina tena sese no a yakoda ho na ya nonko Electroland Ghana Limited say eba ne home appliances awodo abran nchen na time heba mechan so malaria fever dro na no ma ho ento Sompa obi basini ni o nyame ya domu a 26 September ye boabo no wadome market na ye ne wo ababedi ahia wei ene nyumaku awodo awon madoma so yasene ye ne ya tena se bekenkan semi eyeme akosua aje wa akode boaten mene abena bedu adepa kofi Ghana National Association of Teachers yetwa wontia efra wonom na te womo enefrei wonom ekachre West African Examination Council waye kadwumakuo se wonom nkeka won ho na wonom fa niema enwa kwamu sede be ya mofra wonom twro ensoshe ewo my Ghana mu a wonom timitu apo emapo esu feel wonom twremu se nansan ya BEC Mature Basic Education Certificate Examination ya mofra no kwatwra ya na kyerkyerefo bi a
wanom ɛyɛ vigilation no ɛkɔfa box no wɔn gyegye offertory no ne nyinaa ɛka ho ɛna ɛgya mmɔfra no ɛbɛwia wanom bɛkɔ hyiapɔn no na wɔn ɛmmɔ nwoma ɛbɛwia seɛ no na akɔyɛ nsɛm pii na ama ɔman no ɛgye ndimbɔne enti no ɛwɔ sɛ wayɛ kekeka wɔn ho na nneɛma ɛwɔ sɛ wɔn de agu akwa mu a ne nyinaa bɛtumi aboa ama examination wɔ practice no ɛso ɛbɛteɛ no wanom de gu akwa mu panin a wɔno ɔtwerɛtwerɛ ɛde ma na atadwumako ɛyɛ Owura Thomas Musa wɔne Sompa kaseɛ ɛtwetwe nkɔmmɔ kyerɛ mu sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a sɛdeɛ wanom ɛde wɔn nkita ho ɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ wayɛ kefoɔ anim na wɔn atena seɛ na anisuade hunu a Ghana National Education Service wanom ɛde wɔn nyinaa ɛtam ɛbɔ mu na wɔn atimi adi nkɔmmɔ akɔ akɔsi aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nneɛma sɛ bia abɛfo kwantempɔn a wɔn bɛfa so adi dwuma na wɔn atimi di wɔn nneɛma gugu abɛfo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a examination malpractice no ɛso ɛbɛteɛ nsɔhwɛ di anim yi ɛne deɛ aka nyinaa na aboa mmɔfra no ɛma wɔnom so atumi asua deɛ Ghana National Fire Service dum judgment ko ye wo man kan mu na won ma yenhwehwemu bi de apie dwade afa na no adagya eto ye won kramantam timber market nam so ma anipa pepian koma wo mo neoma won ma japade dodo no ahye dworobe na nye honko latabi okoshin so wa agya bia eno so ena no ada eto ho no won mo yenhwehwemu mapa adefa ho na eno na Greater Accra Regional Fire Commander ACFO2 Rashid Kwame Nasawu ede atudwa ya watch say no kwasampa no say wo na no gya no weto ye ewo Accra timber market no a wo betumi aka na won ma kyede mu pa say human negligence so aka ho bi wo say ase edurumra bi a na ya nkasa no ye jeja no yoma saa ba bia de beto krampo ne yensada ehwani ye nam so ana ma ne timi koba asasa so warehouse no a etimi se dworoba no a won tetei ana won hwehwemu a won ye yenso ne kyerem say secret bi ana China fo a won te ho no no ye no ana nam so ma ne kofa ba nam so Ghana for na saying a report no wo mo kyeremu edify. We received a distress call from the Fire Master Control reporting an outbreak of fire at the timber market. So at 01:18 hours, the first appliance was dispatched. As soon as they got there, they realized that the fire was at a matured state. So quickly, they had to call for reinforcement. We were able to marshal about 8 fire engines. With the help of the regional minister, we got about 3 private tankers to assist in augmenting the supply of water for firefighting. Indeed, through the firefighting, what normally we do is that during the firefighting, we also deploy some plainclothes officers to fish out for information. And what we gathered was that there was this gentleman who gathered some rubbish around and set it on fire, went to sleep, and this thing degenerated, and that is the results we are having. But the good news is that this morning, the police commander came to report to the chief fire officer that they've been able to apprehend the gentleman, and currently, as we speak, the alleged suspect is now in police custody at Jamestown Police Station. Na enwoche no ana ACFO2 Rashid Kwame Nasawu eto so ade afutuo ma Ghanafoɔ elkyerɛ so wabasere dum judge me ko kyerɛkyerɛ mu di gu akwan mu no ye na no se ye kora kyerɛ sɛ Ghanafoɔ ye mfa nya adwuma na so so sanke ye nyina de ye adwuma ana afutuo a wo de ma no ye de bokotodwo mu a anka bɛboa ye pa ɛfa ne kyehye ho. It's part of our drills that you have to detail 2 of the men as firefighting is going on to scout around and see for the hydrant. The whole Ayalulu cannot be there. That is not possible. Closest source of water, some went to Usu to get water. Others came to Circle. Some went around Adabraka areas to take water. We had 2 injuries. One had electric shock, and then the one sustained some burns. The way these people construct these markets, the illegal connections are many. So even if it decide to put out 1 phase or 2, assuming that the whole place is safe to work, you may not be lucky, and a particular area might have tapped some area that place is not off. So these things normally happen. These fires that we are seeing, if you look at the Latabia question one, the preliminary investigations we are getting is that one of these are foreign expatriate Chinese smoked and left the cigar in the dustbin. And this particular one too was somebody who had closed the day, gathered refuse, and then set the place up. So you can see that these are human errors. I was showing you turning Ghana National Fire Service and Kramantam Fire Commander ACFO2 Rashid Kwame Nasawu Nene and Yukuti.
Dentra Traditional Council metre nananom atena konwa wonom ewo dentra sase so na wonom ebo amane wo se wo keka wonom hubomu odefo bo amponsem ya wono wako nananom enchen ewo akura no ebraso se wonom enya nensi anamu entino enche wonom ebesi ohen popro ewo dentra asase so na wono ababeye odefo de otoso mako aduonu ensia ewo dentra na empanimfo atenase no na wonom ene nsemtrofo atwetwe nkomo no ewo bra wonom ehyiemu ewo boa ampensem ahemfia eno no ewo dunkwa abankase so na wonom editu dwakire mu se wo de ohye ani dedoyo etu dwumadie bia so ewo dentra asase so na ehye ase Nyankopon ya adomu a ebobu sumi ya yewo mu ne de toso aduonu emienu eyedadwada na atuamu a akwakosi 7th November entino untumi nya ye untumi nwade untumi ni dwuma bia ewo dentra asase so wanum kiremu se empanimfo a wonom ewo asase no so nyina no ehwe na wonom enforce enyoyo said ye beya wonom so betumi adi dwuma a wonom so womu di nyina na brand so a wonom etimi ayeni opani okasa ye eye dentra abakoma hene na nagyachi enim ninsem enim eye busumi ya yewo mu de toso aduonu mienu oman denkyire nyina no butunkonya de tabo ato denkyira so ntimi wale ntimi nya yie ntimi nya asore moban ntimi nya bibia dede yewo die ntini ye kasa sa abre nananom abrempon no esore ni aya mamre ni amane ayempe dede yo na ye de agunsa ni ye de atwe yewura oba ko yiri fade oba na ya asem kese nti sa de ti ya bidi kan bo kire wi ta free hokon dede yo esuatwa enu achi no dentra abakoma hene na nagyachi enim ya wotoso miensa ekoso kire mu sei Nyankopon ya adomu a ebobu sumi ya yewo mu ne de toso aduonu enkono wo kirechire mu ni amane boni papa kofi wokelon dwumadi a empanimfo na nanom atena konwa wo mu wo dentra sase so wo mu di gwa kwan mu 28 no eya akwaside dwada no ye bechi denkyira bechi ye na ye chi denkyira hene so ananum de betubuom na ya amamre de amano efiri woko no dwumadie ni nyina be start wodwokwa dan se denkyira de ahinkuro ye mienu na wodwokwa eni wodunkwa enti dwumadie ni nyina nam se nkonya kese no wodwokwa nti ye be start dwumadie ni nyina wodwokwa na yewura de ne to ba mu a buomu a ya tumi abomoden aye ho niema na ye pie no wi a ye bibia ho na trapakem na wabekasa kire dwokwa aman no ne denkyira aman no nana jachi enim ya wotoso emiensa eye dentra abakoma hene wono ena wakasa ye wani amani boni papa kofi wakelo ne din komoyi kuyayo ayadia edaga na ban akoma so yi papa yenyenem se kuyayo wo ayoma ga na ya kire bramo sabamo man no sika pepian koma ye nya asem keto ma nam so nti wode wani akire mu ewo amanfi ene faframu a abakra chapanyini ya wono ewo wasa amanfi east agewon munyamfo Raymond nana eba na panyipa no akire mu se ne ga na ban anam ne tumi so ama ene wu hwemu pa no a jase enuoma wodo a wahase a wokurukire na wode kwa koma kuafo anyasem ketoma na sebere kura na ba ko ebokoto dwompa eye kube ena makoma aduasa enum ene akire yi ene mpem aduasa num 35000 ni nyina ye kube nu anko a ena won mo ba ba chede amakuafo se ne be ya won betumi aduadua bie na atumi aboa amakuayon so atumi akwankan na sane kuya emfaso wo so na kube so emfaso wo so de magana mansi e ba no nombie ni arewe bie na aboa ni padua nti no eno nanam so magana mampanyi watu sana mone bra won monyafo Raymond nana eba ekasa no nsemni minia medas na machia utifo enokure eye president mama eye his excellency John Dramani mama odwen ne mantemu odwen ne manfo odwen eye ne kuafo nti wabre amanfi east for eye kubenkwa eye 35000 aye che adiama ikuafo nti adiama hand over adiama agric officer yegusua oche adiama ikuafo no kure president mama odiama free dia say enso adiama free by the here ne say agric for no behun ebehwe say wodi eduadua na so aba mfaso adiama yen I was away aye abakwa chapanyina
Wawa wasa Amenfi East Kroponi mu won monyan for Raymond nana eba na ebunu mantam ehwo ne yadewu edru akwabe kase so afri ho ede amawo ebunu mantam eswani ayonanyafo Joseph ade akwabo a wono so ensrahwa wode hye so na watwe yawie no wokohia nananom atena konwa wonom ewo obuna sase so no wode tudwa wochire mu se bibia ebekoso kama entin wabai na enum no na very much mesi bekon ya wotoso emienu wono ode to nanim se omanpanini eba no obepre adwa no metra his excellency John Dramani Mahama washa bunu mantamu efo ebo ese woba wobeye nyoma pii di ama wodom se bia ne wura fi ne ho a ankritawiya jenkratoyi na fa koma no enti no wanom se wo moka ye wiase empanifo keka bia Doma Central mra shebedwani na ono so ewadwumade na se bi afei Doma Central MCE ono so no ho onanyafo Dominic Adoma ameyawo ono so edensam kakra etugya wodwumade na se baide na ye sisi dua bio Ewura Mahama ne ma doso entie bia waka ne se kura na okoye refri abam di Ewura akwabo a le fawo so na akoye nkai bo Ewura Mahama amane Ewura osajefo osia de yo semi nkai no na ebire tie ye mu no tere kura nka afiwe nkone wiye no ye hunu se akwan ye bobo odini efidie gu so a eye adwuma ye sanim se municipal so Ewura Dominic enim se aban da Roma mu wo grade no ne ade first aid of renovation and rehabilitation of roads. I know said those graders now meant for those people. Best as answer major constructions we ban MC other woman graders no make good use of them on our road. Ebra MCE ya wono owo Doma Central mesinem edina no disem etu dwawe ye no very much mesi bekwen ya wono so wotosu emienu ya wopiemo ewo Doma Traditional Council wono anipani a wotua wono mo no wono so edina no disem etu dwase na egwado ne mresro chip compound bebre na omfa komdenso eni agro the moment chip compound so hese na eduru mre bi se ye besre from time to time mon visit those compounds no clinic ne be krom kopiatua clinic no bi wo ho a no kreni ke boa ya me tua me kwa pro ko ho ba complaints e minya no so sene me berima enti me bo akira mom clinics na mo sisi no do mama mu no muntua pro nko hwe ho se de esi pro na ba bi hia mo a na mo ye nchenchem ama no osaji fo no masemu ebra very much mesi bekwen ya wono otosu mienu Doma Central Traditional Council no wono enetua wonom ano wono so ede ne nsam tudwa ewieye no na opani a wono so oyabno mantam eswani onanyafo Joseph ade akwabo a wono so eso mu sei se de mpanifo aka ni nyina wate na so pam wode nkra no ebekwa akoma emampanini bisifo ye nhye bohunu ye bobia ye behye bia nso no ye hwese bo no ye bekoso ye be ya wie na now ka se wusi hospitals 101 na 111 within 100 days and now we be 8 years na amasu wonu mfiri bibi no ho no nya hospital wentimi nya hospital we hu sama woni se tenka agenda 111 no bi eye dwuma ma ya fanes ne niema aguma anka wo se hyase firi Doma ha na de nti amekasa mo amuni nipa no odi animu no e papa John Dramani Mahama o se sa niema na abaye ye no se ebetima wi a ye hieska billion Bruno Mantam eswani onanyamfo Joseph ade akwabo a ensam enwode tudwa ewabra okohia nananom atena konwa ne mpanimfo a wonom ewo ebono emantam Ayakusoda wabono ane ne fafremu na Nkranza North mensenemu ne yadri wormonyamfo efa Patrick Pato wono ayaban krache panyina wo Nkranza North mensenemu na wono ane yewra Joseph Kwasi mensa na fei mrashebadwafo ya wonom ewo Nkranza nyina aka bachirimu ya enei wonom ya ade a obinye bi dakora na anamso ama enei wone District Assembly Social Welfare Director nana ya poma asante aka bom ama wom de deep freezers ahodo sorry machine fufu machine ani sika botene pa ya anya senkuma akwakoma ye nuanom asabio wamona duana kwa no biabi adi edam anata chema awon Nkranza North mensimu anamso ahye won bose sane aban no waka so wama omani nyom yaya no sanso no mababa tena konya so yi won be hwa ye do betumi bia sane be yan kakra de womu emfa enkwati womu na anamso ama nana ya poma ya wono eye District Assembly Social Welfare Director ebra wogina na mu no de nyoma no erma no na nsam wode tudwa no ebi eni
Wonder Kesia, yeah, disbursements for people living with disability. Yedanyame ase se bibia be we asundwemu. Yeda ban so ase sa ban enyiem. Waboa yenuanom asebio omadidem. Ene enije kese na omudi kofie. Ebi nya afufu machine, deep freezers. Ebi nso nya sika yede beso wanasene ama waboa oma wo school twemu. Ebi nso ena mental problem ntino. Ebi mo so de omode ekoto enro ewo hospital. Said ebe ya da ne de nyina o masitene mu be kama. Na yesre said da ne da se ye mampani ne ye mpanifo amoda ya no eye DCs a mo wo miamia. Monkoso a sane mo boye da no mo ayen. Na ya ye PWDs yeso ye ninje ne hu sampa yeso ye kanipa ho. Na mamunyi mu de biara da na wo yesa unya nhyira be. Abusua wai ayan Kranza North ana saman boyi efra aba. Ye kwakowie kase no ewo obi eman so na oman UK mu na yedewo ekọ arehosem a eno efri UK mu eba enese upiemu e Brantford a eno no eye etifin afem ehonom na efie bi etumi adwiragum na wo hye ewo Facebook ne so abawusi yede edan no ede atoso sa na enumu ana mpanimfo a wanmo Brantford ebo amane a wo mu kire mu se nipa be se enan ana sese Brantford honom no wonom ho aka ne nyina enam se sa edan no etimi dwirigun na wonom kire mu se we enye earthquake anase asase wusuo bi ena esiye nemom wo mu susu se owura bi a wano no wanya mfinhia no bese aduonu enwotwe wano ne nsa so ena niema woyeye afi wo papai eniema bi ewo mpotam ho na enam so ema sa edan no etumi edwirigun mu enti sabre me no kase wo wura no posi adwumaku a wonom ewo fam ho no womo akwakofa na wonom ekwakwakwototo na no sede be ya womo hu adekode apote ya woyeye enam so ema enipa nan sesei wonom ba bi omoda no ani enyan na empanimfo se bra wonom ko hu se edan no adwiragu mu no na abrantie ba kwa wono wo mfinhia no aduonu enson wono de na atrapo no na ohyedan na sesa wo mu brei ansa na wonom timi ayi no na akwaye arehosem na anumu na wo mu busebusa na wo mu hu maame ba kwa wono woti area kwa wono ne de ne dan no ho anka na maame ne kire mu se wo ho en wo hu se edan no ahyase a nifa edwirie na no wonim se ebia asase wusuo bi mpo na esie enso se de edan bembe ho na ya sa dan no nko a na nifa edwiri no na ewose wanom sanso dwene hu mienu enti no maame Paula eno ne nsamtwerefo twetwe nkomo a wo kire musu wo no kura no no wo kitchen na wo no aduane enti eba sa ne wose wo ne nkwada ne nyina pie na wo no mugya dan no ho se ebia ebeye disaster bia wo no so etumi anya wontri ade adidim enti sabre ya me no ka se de nipa nan na wo no ho aka wo mu gu aya sabia ye hwese wo no ho beto wo mo na de asefim wo mu ne se abrantie ba ko a wo no ni finhia no eya duonu enso ne de se babi oda no emu odin esan se dan no adwirigu ne so a sebra me no kasai onipa wono so wo mususu se nam ne nsaso a wono so wonfinhia no aduonu nwotwe no posi adwumako na kache eno wa wokoboa amanhwehwemu mapa etumi akoso yamfa seda Emma Lester Company Limited wono na doya toothpaste and na brush aba eyabusuan chamfa wo nya bia wawie kura eboa wo atwere wo se no na afei ama wo se no ankasa no anya hoden na asa gina ne na so ebepa fita 0501 619588 0501 619588 Electroland Ghana Limited ni woko abuno East a Tachiman ebusupa wase wope electronics a nenchen na abenya no home appliances nenchen na abenya no say TV, air conditioner, fridge, washing machine, kettle, rice cooker, microwave, blenders nenyina no Electroland woman da wo mu abem Tachiman Kumase Accra ane sunyane 0245 949495 on Sabeka one more time haba Mr. Nye yada mo ase ansa da moba ye malaria fever ye to ase de free ho wonam ya ekọ aduane obi tena wa wontumi nie ne nyina kwa me yon atoye pa na time church Mr. ne capsules no so boa mema wase immune system edro pa ebusi immune system no na nya hoden na otwunwa ko agina wona so 0244
417-669 0244-417-669 nyame ya domu September 26 ayeshia yen ewo dome market anopa no num kopememre nonson ne nyina no ye sompa obi ba so ye pie monte so chase ye dede ye kasa ye mo obi ate yenka na wie kira chade de ebefua enti sompa ya firi kase program bia ya wutie wo so bia no edane ye bebisa ho nsem de obetumi ayi ano no na wagyan so agimu abasobode bibia ne afra ho maye na mum sanenso ya street paste ne praso won motayechi time eba mechaka ho bell beverages 21st clinic NFA bibia ne ya ho ma ne 0247 548 538 na won mpanyifo eni enkomo enaya ya tra second kan ensem yi de di makote na fra na do afidie na to ha ebini Ghana National Association of Teachers yetwa wanti afa wonom nat womo totosre West African Examination Council wayekefo se womo for more than niema nwa kwemu said ye beya ebeti examination more practice ase ewo Ghana dum judgment ko so abo man yesa hwe anya ka ho ana amaja hyehye edoso empanifo wonom ewo ebono asase so ka kire mampani se bosha wo hye wono se ne wura ye fi ne ho a won kai no medi so akosia eje wa kwode aboaten enemidin